papa na na matena konya etumfo abrempo akoto manyina ye wa papa afei asantemantam soafo onyamfo Simon osemesa enso fi ha mo ye wa penya mo na ye fanse mo wa papa ai da ni rana no na esepota and to be to sanfra a year of penny National Commission of Culture a year of what hine otuo etampo na of listen emetuja enfa etumedie yi ho e kan fa so mo ti aye ene mo mo ewo aye ye botaye ene ye biso aye mo but to say when is how when I say a year I'm not sure for part of this one for mo Omi abansa mwana na mfana misa etuja emaye. My Nana nyako abra sika otoso miensa manso kwanta Tufu abrimpo ahodo ene nana ahima ewahina Mr. Kwesi ewa abebiu ono ye Director, Diasporan Affairs, our Office of the President. Director, Abebiu, the Jumeli Amanoni, the Mamreni Apina, Office of the President, Yamawa said, Yenya, Mampeni, Asway, the Sinemu, our Obewa Jumedi. Samson Yamawa said, Yura said, Yura Santmai. Anywhere, a bar abemu a your shots at man said na MC Kano. And then any no matter you go up and can you said here. Santa Regional Capital that year. Yet said Ibra, Simon, the famous Yamon Santa here, and so Emmanuel. If you come on this year, yeah, we didn't pa, I was Switzerland, but Danida or back. Oka omwa ene de ye winina sasantumai abisi womatu kwan omukodi pa nenso wonko musiye ntena ho yebeko so akire ya sante sem na ya kan ho abom ofiri ase ewa ban mu a ehwe ya mamani amane so ya ye hye Ministry of Tourism and Culture se obadi abom ne nananom adom amame akonya se ne nyom tiche ni se Executive Director of the National Commission on Culture. Yeah. Ghana now, Mountain Dunsian now, your baby, your friend said, Center for National Culture. Tuba Santiha, Culture Center, any regional center. UPF Swap. Nancy Biara, your offices, our now, your niece what they want to say, and I said, the Yashi and say, you may say, a better, near what I pick up, the Montitia and the Sian. Kwaya ya mamreni amani ebe picture o memunafi atra o meya sia e de akọ amanone ya niso adi no entino nya akonya no ye se da bi mpefa be bi ekọ na obroni FBB say international cultural exchanges se ya nsusu enfi ya hoye ho a ye hu de ye na afi ye bi pia ye nsu ye yimu no enu ntino kwa pro ewo ambassadors nyina eso na we na ye Switzerland and Europe nyina eye se omo keka dwumadi bia bom enti aso ye hwe ya mamani a mani eso bia eye se eni ese se ye gisi ye na so ewo ha ye dwumadi ewo abrochimem Germany Düsseldorf September na ye se ye hwe se ye de beba Ghana yabɛhwɛ sɛ yɛmfiti prɛ wopɛ na September yɛsɛ yɛkɔ Germany yɛkɔyɛ dwumadi yɛ a yɛka asante man afahyɛ ɛyɛ dɛ yɛkɔyɛ adwuma no abrɛ a yɛmma ɔsɛ kurom yɛmma Kumase yɛmma gye yɛwura nsɛm nhyira ne wo nhyira yɛ nti yɛ sɛ yɛba Kumase na afei yɛbɛpa ho ntoma sɛ Asanteman Europe afashe 2024 yedi kan ye hwɛ sɛ yɛbɛke kan yɛ ho abom na yɛhyɛ saa ɛfɛ ɛno National Commission on Culture agency nyinaa so sɛ Ghana ha ɛbɛsi yɛ na so ne yɛahwɛ sɛ yɛbɛtoto nɔɔma ɛno nti yɛamfa nkɔ baabi a sɛ
ya yɛkɔkyɛ sɛ da yɛyi nyinaa yɛde ase yɛba na bɛfiri ase ansana September no yɛde akɔ na dwumadie yi botae titiri a ɛsi yɛni so yɛ a yɛhwɛ sɛ saa afahyɛ ahodoɔ yɛbɛkɔ so yɛfi ha yɛhwɛ sɛ afei Europe ne nyinaa no yɛbɛkɔ aman ahodoɔ so yɛfi Switzerland a yɛkɔ Italy yɛkɔ Finland yɛkɔ ha na afei atra asanteman na sɛdeɛ sɔm yɛnwa nsɛmfoɔ nso a wɔn nso aka wɔn ho abom ayebefoɔ nkanfoɔ wɔn nso yɛahwɛ sɛ bɛyɛ a afahyɛ a ɛsɛ fata no yɛbɛyɛ amo ade nkyini yi wɔ mu nyinaa ɛnɛ yi Ghana adehyeɛ atubata okudi paa ɔkɔ yi no wakɔ yɛ nananom yɛ wɔn fa so no agu amanɔne wobɛfrɛ no ɔne ne nana wɔ ha kasa kora no a Frenchie.